TV so enano pay yene amote enka ewo kasamfonyi so eye no kware gidi asafo a ye wo Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction na anopay yede nyame asem efa eye Kintom TV so ediama ahwefo nyina ndiane diemu ene yentena ifiri sabrei kopem se no nwotwe ebebo na dwumadi ade bai eye salvation se enkwaje bre enti mesro se bomode ne bo udofo bi amane se enkwaje bre na so na ebitie nyame asem ede ama yekra enkwaje hallelujah amen aye nyame asem nti no yebetu dwumadie no ahye Kristo nsa na nuachi no de na no pay awrade wo maye no eno nso ye de atoa so nti yebema ye nua sam ade dwumadie no ahye awrade nsa di from that adofo no yatifo ye bompa ye ye nyankopon ne abankese tumi mu hodenfo anopa nso da wase okoso ahye odi kunkwan monyam sa yo pe tumi no ahoden so odi abedu Kintom TV asundwem ebebi adu se wonko a de wasam bro men so pacho se hu yemobo na ma otum no nkonkron meka samfe mu amen na asema ye beka no kugu asase paso na oyi hu ade ni mprenu so anya yeraba wo tumi bra beka ho na menwie na asundwem adomenti amen amen yo eni asam ya dase yo nyame ma eni adofo no ma emprempren yene mo ahia ewo Kintom TV so sere medikai ekaye no eye no kware gidi asafo a ye wo Sokoban Wood Village ena anopay ye na makasafidie so ena obekasa ewo Awurade asemu na ene asemu a ye de ba no ya tudin se enwu bonemu na wokra no anku hunu amane wa samado hallelujah amen enwu bonimu na wokra no anku hunu amane ewo asamado edu ba bi a wona media no so ana se wo ho a na wotiti nsem bi se asamado kura eni ho owo de ogitum se owo ho ba asamado ni ho asamado bi eni ho atemu bi eni ho nipa de obetrance na wuji woni sisi adan to cars fama said ye wankasa wo pe na wo bobra bia wo pa eno ano no uwa anasa jemeso amen amen uwa onipa da sani na ensan yawo akwantuo bi edi nipa nim owu achi didebeye na me dofo a o hweye ananopei no me no mienu ye kra ebenya tenaye papa ewo yewu achinti ananopei owura Yesu Kristo se ye no mekasa ebia na boni bi edi wuso ebia na mepachew o hweye boni atade bi hyew mesrew apawdi mu chew ewo Kristo asemu se ti asempai na efasa kra watwe na onipa wuachi no obia na brabo anya papa biara ne kra no enya homegie dabi jemeso amen amen diara asembi wasankafo ngoma no etie nwotwe chemu aye edubaako hwasembi wo mame Solomon sankafo eti nwotwe edubaako na choro se wacho sai na ene ye bone ho afo bi sam mantentem nti ti ayo awadi nyankopon asam se esanse ne ya bone wo afobusam amma ntentem nti amma ententem nti ana nipa ma bone wate mu pai wakoma mu ma hallelujah amen esanse ne ya bone ho afobusam amma ntentem ne ya bone brother ze so to ani hwiase ana Ghana ne umpatam a mepacha wo a awreho ze bone afura fa wiase babia
na arawo sam ne say enka sori fie kura no a eni kwan say yete bone di anasa yete bone nka e wo ho no a che say ebu afa so ebu na otiefo a wutie ye e wo media no so ahwefo a ehwe ye e wo Kintom TV so awurade asam se menka nche ono pai say ayeden a atemu obeba tienie ayeden a atemu obeba na onipa biada obetra obonim na obewu bonim bia no so no wo kra ni nya ahomegye papa baby etu wose esanse bone wafo bi sam emantentem nti ana nipa ma bone watiri mu pan wakoma mu ma nipa ma bone watiri mpo ayi wakoma mu ma jeme so amen amen bone watiri mpo nipa da sori a bebre bone an odire no ne kateso bone nko a na ade achi a wanya ho adagye atu ho na mo akoye be babjo sa onipa sa wan sakra wadwen amfi bone bim na bo wadwen pose wode bone abaye aduane adi atena bone akonwa so a me ka kire wo se wo wachi okra na bekwa man hunu kurom ebirima wu emfie bebre ehuna mane nanso aye too late amawo nti odofo a wo hweye na no pai ya na mkasa video so atu fo se boni biada utibu biada ti asempa na fasakra jeme so amen amen yagwa sane e bone wafo bu sam mantentem nti sane bone wafo bu sam mantentem nti anda nipa ma bone watiri mu pan wakoma mu ma bone watiri mpo ayi wakoma mu ma yamo pankoku no yankwaji aduro mehye na dwuma nase nensai hallelujah amen yanyi sika amatina media no so enka nsam a enim amfa nsa na dwuma hallelujah amen womu a ekum nipa bi ade preposition rituals wasi esansa bone wafo busam amantentem nti ana nipa ma bone watiri mu pan wa ama bone watiri mpo aye nipa adwene mu ma se wode boye ne dia samane mpre wo ha nanso otwede po se menkantra me dofo awe me se se odi boye ni odia samane mpre wo sase we so edi nsamone mpre wo ha na se wotena se kyare a aye den a ni mi se besi wona wo soro nyankopon no fare no yie hallelujah amen yanti ne yakanya miasa yes obitimi transe ne nsam ana obenten yo nipa bu ho no mu a nipa bi nim se omu di bone omu ye yo nyina no eye bone na ama omu ye di na de wo ho ampa omu ti bone mu omu di ye eto obitimi ka se madam fu me ne na mahaya o na de na anu ya wasi fi atoka okobisam no hu se ogura no fa ba bi oso onya hwe misumedi akire hallelujah amen bawi ase anu otu ana mo ani kwaso otu yes na me pamchewo masa matodi se onipa enwu boni mu na wokira no anko huna mane awa samado it was say yenim se ko anto so na tro se odi boye ni di asamane mpra wo ha se odi boye ni tira ni boni mu aye bone empre wo ha na so wotena se kyare a aye den a nim se besi wona wo soro nyankopon no fere no yie keka baba mame anto so na tro se wajo sai na enyu bonefo yie ti hayo awurade asam se enye odi boye ni bia yie wo mane na nche ya awurahosam nyame asam se enye odi boye ni bia yie o mane na so nche na wona nso anya bia bai o mane nche anche wo asase so na wote se tunsum di so hwa me na wote bone bi mu a me patroti asem na sakra wadwe yes bone be kum bonefo yes janka nyankopɔ de da amen ebinum de wo abo wo safo here wo mu di bone wo mu nsuro eden na wutimi twituo ene hwe wo nua so na wo bonu tuo kuno bitu ga han me de yem fanse hunu fama fi kire o me de oye ya me podio kun enko ba bia nso kana sa afa no kana sa na dwe ne se bone na wo die no wo fa ho adi
woni pa bia me pacho me do fa otwe me ai mo wadwen po se wo di bone afa ho di e wa asase so onfa ho ni da Dabi. etamo kamo a wo bawu na wo kra no ebekọ amanehunu krom di bra ye kasa yi ti asempa ne fa sakra amen Amen. ya na said ye kan no ebinum adi nsam bi ahye won ho bre wonya 40 years na ye dai wonya 70 years na ye dai titi brem no na ye bagim bre ejanum no o mani nte kura kania na wo yese one plot okuratim ye kan say 5 cities no kan say ya 5 cities wo fa pa me nana wantimi antobi anto ho wonye serious duma sase hwen sase hwen krofo eniem e wo ho adan ejapade me nana wa mobra wanyi bi iti sana tie dia me penso de me so so me mfa ekwan ya me nana mfa so Dabi. bewi ase no amasikani bra de bai abewura na wakodon secret society na nsapa ne ahya ne se won kani pa moja ntungu na moja no ode beba no ne yiye mu ano brother me say oni pa bia no obedi bone afa ne ho ade o na won wachi okra no bekọ ma ne hunu krom ti hweye ana me pacho bebre won ma wo bi anada Jemeso amen. Amen. Isaiah chapter 22 verse number 13. Isaiah chapter 22 verse number 13. What you say? What you say? Na she. Na hwe. Ahosepa ne anigye. Ahosepa ene anigye. Anantwe minitwa. Nantwe minitwa. Ene nwankum. Ene nwankum. Enam die ne nsanom nie. Nam die ene die bai. Nsanom nie. Nshanka nyagopo de da. Amen. Ezo hwe wiase asam nya no ana ekoso. No ana ekoso. Enu ana ekoso. Ko hwie da. Yenko club. Yenko wensa. Ko wensa. E masem. Enu ano no. Na anadwo be se 1 2. Na kwabranie we ye preachie. So tiase. Afan na wo obi so ade asama no. Asama no. Anadwo no aye ya deda no ono ade achiama no. Wo ginani. Kohibra. Na kristofo bebre do ho awurawuram. O hweme. Enu akwasie. Aye kan se enu amemene. Okodahi. Afi no free hoba. Afi na free hoba. Ishanka Kristo de da. Amen. Kekaba bo mame. Wase na hwe. Na hwe. Ahosepa ne anigye. Wase ahosepa ne anigye. Enam die ne nsanom nie. Enam die ane ensanom nie. Oh, mumye ni di ne yanom. Ti sana tie die a, mumye ne die bai. Mumye ni di ne yanom. Mumye ni di na yanom. Achina yewu. Ochina ha die bai. Hallelujah. Amen. Me dofo me sima wo bi na da. Ohuachi ensam wo ho. Sem wo ho. Hallelujah. Amen. Ohuachi me se die bai. Ensam wo ho. Ensam wo ho. Na nsam wo ho no ebetima ya papa ama wo kra. Yes. Ele betimi so aye bone ama wo. Ma kra. Braba na wom. Subaba na me dofo wo hwa me wo mu mprempren. Me se hweye ana wo nwu pani na wo kra no anko huna mane awasamado. Ndi nyame asam se esansa sa kasa wei abawura nipa adwim na enipa bi ada nipa bi ntino ama bone wotimpo aye nipa kuma mu ma. Yes. Abato aye betu na fi mu nse mebre untimi nkai. Shanka Kristo de da. Amen. Abato aye betu emu nse mebre. Nse mebre. Wo mo be ko duro so. Wo mo di nantwie be furu dua ko twa na me wo soro. Wo mo be si apemfo. Wo mo be twa nkurati ali apri tumi. Doso. Sabani wa nyina so akoso wo sumase. Me dofo a wo hwe me se wo so bom na sase Jesu a so enti wo kra no ebenya tena bia papa bi. Omye ntie nyame asem fa nsakra. Shanka Kristo de da. Amen. Kadioma mo say. Isaiah chapter 22 verse number 13. What you say? Wase na hwe. Na hwe. Ahosepa ne anigye. Ahosepa ne anigye. Anantwe mini twa ne nwankum. Nantwe mini twa ne namkum. Enam die ne nsanom nie. Enam die ne nsanom nie. Mumye ne di ne yanom na kyena yewu. Mumye ne di ne yare bai. Yanom na kyena yewu. To ba kwa na kwabrani kitapan. Pai. Na wo san die ho lie. Pai. Genesis 3
ye muade geishia no otu agu so kosua na one ne girlfriend te ho because sika no wa mbere no nyae club sinjai hallelujah amen wanam fraud kwan so anu onye sika ntu odi a onye ne ho wo hia ban o man ni sika na o de tutu adan amasra kwinsifo bi no cause wa mra anu onye sika no to so bayi su no rough nshanka yangupo de da amen kalu meso number no mfa papa number na den to so ma wonya ha number na da so mfa prophet number na den to so jemeso amen amen yete do achoko verse number 14 wajo sai wasena asafo awrade na asafo awrade wayimi asutire se onfo momoyi emfiri won so oniba biada obema bone watirimpo ba ne mu na wonante wo bone kwansu biada woma momoyi emfiri mo so onfa amumuye wo nya de bai emfiri won so emfiri nipa so dia kosi bra wo bewuwo kosi bra nipa ba de bai eti onipa bia asase wesuru se odi bone a wo ye de ubenya ho asotwe wa ha no matter what ubenya ho asotwe ubenya yes ansana wo kra no asa ko hunamane demidofo wo heye asem bi na nkon so a ebo erisi aba afidie no so na di nyame asem aba cheche ye ho a mepamo chew mo kristofo mo ma yentie mfontu na mo nsakra ya dwen amen mo nko sore mepamo chew bebre mo hwe kristo akira kwai na woje adoso woni nsem onbodi boyo ni bia ni wo na mo nse obetsakra na dwen afiri ne bon ho amen amen ewiase setan yetie sam obi abewu obia beko wo bra so pe wo beko bia nchebo na uwachi no ensem bi di akire Hebrew chapter 9 verse number 27 masa matodi say onipa enwu boni mu na wo kra no anko hunamane e wa samado kenkame go Hebrew chapter 9 verse number 27 what say wa kire say na sade de ho mani paso bewu preko no me pacho ti hayo awrade asam say sadia edawma onipa preko so obewuo ya na awreho so ko obie yase pa na eho na bema kwabrane na chase wawia bruse tita yase obie yase wo funda ho na ka ko ye granting bra ya woni no mantam sisi ya woni no mantam enti wawui eti awose kura ma otrim bia hwenkan bi nchero bibia ganjira se bibu owiase na obi funda ho no ehompo ana obi kopa yere kale se okope empratwe kopa girlfriend ampaso obenya bi shanka excuse de da amen to asobra wasena sade edam ni paso bewu preko eti me don't for wo hwe ya na no pai awrade se men kanche o se edam ma o se ubewu preko pe na eno achi atemu obeba na eno achi eredi abai atemu obeba hallelujah amen wanti na esese nipa hwe ya akwane ya brabo ye wentia atemu wanti shanka excuse de da amen wase etwase oni pa ya de abai ebewu preko pe na eno achi atemu obeba brother kwala na befa so abewu ni say sisa bibisa na kwa sha kwa be na befa so ubewu na ebrebe mu mpo ana abeko ya wanim difuo ni nyansafo ene hodenfo a wo mo Ghana ha ene wiase a mepacho bebre ena yetuani yehu omo ebinim ko no basa ko ka timi bobi na matete esu timi fobi na owu ka timi bom na jatom na nipa hye tawrani na go pasem say edaso oni pa area bai ebewu preko pa eno achi atemu obeba atemu obeba hallelujah amen se wu a wo kwane say wu akwane say na wo si ebusi ho na before say atemu no beba no ho sam ye wo huhu mu ekuro bia eye fiase a yesiesie ede ma adebonyefo huhu mu kuro yes ansana atemu no beba no ye wo huhu mu ekuro bia eye fiase a eye etese adebonyefo ene ekoho ho ye fe asamado no wo penitwi pa jese asem ewodo asem ewodo se asantinika se do a ne jese no hoa asem wo no hoa ndiare ansa asantefo ne akanfo ka se due ni rie bai due ni amane hunu se ka se damri fa due
Duane dia we. Are na nka se duane anigye. Duane anigye. Esa santefo krom wani kakra o. Ayadia ewo ho. Ya no be say ana bibia ni wiase ana hwan na no aka nsa. Bibi wo ho, bibi wo ho. Bibi wo ho. Yes. Me don fa wo hwa me giri bibi di. Ohuachi se wa brabo nya, wo kra ni kohuna man. Yes. Wa samado. Hallelujah. Amen. Whom your friend spiritual remand. So Ghana ha ye buaten na ye police ni be fu obi a onfa no kotwe me pacho abankukum. Ode no kotwem. Na ye can say prison what na ede. Enye easy. Obi ba bonten no obeka ho asem a wuretimi ho. Yes. Ti sana honhom no nso no ye won kro bia won mo man fa nyame asem anya hwe won mo di bone won mo pa nyankopon na omude omo kra atoma abonsam biara saafo no kra na eko samado ho ti so hamia me pacho ti asema ye no kaniye na wuachi wanya den sakra na wo kra no nso enya bebe papa tena shanka excuse de da amen. Hear me, Isaiah chapter 5 verse number 14 one more also I say Hebrew chapter 9 verse number 27 kawo kakra mame Hebrew chapter 9 verse number 27 wase na said the man nipa so be upreko said the man nipa so wu preko pe eno achi atemu beba yes eti yo nipa bi a wo mo se wabrabo nya ho na wokro jeme so amen wo hena wo ton na sase ma galamsiefuo wo hena wo ton na sase ma galamsiefuo na sika no wantimi amfa amoa ne man wo pe obeko straight assembly man so what you say ya wo kwa ji sika so beto street boss wo be ye niye na wo di sika no ye masem wan sakrepe wo pe paneti jaga sku so de da amen oba watimi nyim di sie ni ye kan sa de ba sha bema onyim ba bi de be sha bema wo be sha ni kuru so wan sakrepe wo awko bema wo fi ni yira chi anu oba bu fro ko wo no ha akora no wo sumase wo pe beko doctor ya bossy wo pe oko obi atejuma mom wo pe oko obi a wotare obi kunu ho wo pe oko asamba bada bi isanka nyagopo din da amen eti me dofo a wo hweye awo Kintom TV so yanam afrikansie so abo kokko awo rade asem se hweyiye ana wa nwu banim na ko huna mane wasama na okana ko huna mane wasama do ibima wutazi yes omda so huna mane Shanka excuse de da amen Isaiah chapter 5 verse number 14 Isaiah chapter 5 verse number 14 esan se bone ekoswo ntino ama owo nso anya dwuma ye kekamengo Isaiah chapter 5 verse number 14 what say enti asama no atena konom enti esan se enipa edi bone ma ne brusu nti se bone na traso amadura mumuyo obewia onioma wia oyo ba no asa repu ohia no obotu aku Jeme so amen yango enti asama no atena konom enti esense enipa binom ati asase we so edi bonema ne tiaso ntino ama asama no so ari aba atena konom na hana nu baya na kono ni monyamfo yes ani ni padodo ani ni padom ani won wani ka hallelujah amen wasi kurono ni monyamfo so betan sa so na nya honam fam enumonyam bebre na wuwu na wokra na nya nkwaje amfa so be na wo so wanya hwe ya sam ye woni pa bi ho no ma honhum no ho wo mu ni bibia wo eni so ne ehunu se wasifi watoka wo de no nipa kotokoto no be no wo no wo ye empty woni hwe so ta se yes home no ye empty woni hwe Jeme so amen jeje do atwakwa wose na asama do atena konom hana nu baya na konom ni monyamfo na bible si konom ni monyamfo ani ni padodo wo mo mbatia saso wasu a no mu kita ani monyam na mo mfa nyam yasama nya hwe ani ni padodo ani padom ani wona oni kan mu ni nyina san ko ani wo mo a o mani kan sase we so wo nyina san ko ho ya bosa mpa no dawura no wabu asom nua du kwasi da nkwasore du me da won kwasore sisa na nam sa ana enura ya de sa ya to ho ama eya pompete se go so mobro
bancha shagu botom na ni di akire ena na ni di akire bosem kofi na brabo nyina ye honam me se wo honam na me pacho bebre odo ho atoso no ebe pro ebe sai awo dotiam yes hallelujah amen na boni e wodi ni padia ye no ebe nyen sunsanso pone wo kras so pa sakrawa twa no pai asama no yekro yes na abonefo na wo ho na wo mo bia nso nie ni daso dabi dia ka ya temo kwan hwa ehu a otwede abonyagopon ade betua safo ne ka ti bra wo ti ase na nwuye me dofo me tufo enkachi betima sakra wadwen jemeso amen let's do choko Isaiah chapter 5 verse 15 what was I wase no wa bre ni passe na esense bone kroso wasase wesu ntino ama wo nso anya dwuma yo yes wa bre ni passe na wode marima hwefom na ode marima hwefom wa bra hantafo ni wase wa bra hantafo ni wase asafo wode be man ho so hallelujah amen awra we den na ye utimi nam na hwe post teta da ho aso menya visa kwa America se bi pass marima aso bi position bi gwam too soon what a shock obituary painful exit chese awuhe age no nso a omunye nuruta asese nkomu wo boninti papa panu o wonye 65 years ubekomu oni akora wonya 18 years akembra chese ho ka wasi mo jamono janga na go body da amen obi na ye djuma so tiase adwuma wura ni tian ka bosome nanso adwuma wura ni ho a no ono asa fakire no woton ne mani di oton na kakra oton ne mani na emfaso no ono de agunu botom no de sika na kota de kro no abi abisi ho ewo som dwuma bi no mu die no hallelujah amen na boni bi woni pedi bia na me dofo a wo hwe ye me pacho bebre asunsun sanso ho de nwadwe se wo di boni fa ho di da sa wan sakra na wo pa wo kra ni ko huna mane Ishaga excuse de da amen to asobra verse number 15 what was I wa bre ni passe so wa bre ni passe wode marima hwefom na wa bra hantafo ni wase na wa bre hantafo so ni wase asafo wode be man ho so na asafo ye wo so be man ho so awatemuo na yakopon konkron atene ho na onyagopon re bai konkron no atene ho wa batene ho awatene ni mo hallelujah amen etime dofo boni a ekoso ntino amasese owuo no kwa na ekoso owuo ni koso enu akodufo udofo bi ayie wo de ayie na sekora hwe de siye hwe de siye na wenum nyina nipa nwene ho jemeso amen nipa nwene ho se bribi ebesi ni wachi nipa wa control etu pa to obabo na brabo yie ewo krisom se abaya ne kra no benya homeje papa janka excuse de da amen se obi wu a ye bie ni falim yes ye bie ni falim on sa ko pa adwuma ya se no mu si ye frɛ bibi se CV se ho ahwan aha enti work experience na no how a wisi gi wo salary ne sa ne ma ne nyina na ye bie wo yim ne ye hwɛ omodemo asan ye janso afo adwuma asam ado sa ne ma ne bi koso nipa wu pa ye be bi o falim hallelujah amen na ye bi o falim na ensam a ewo ma na nya papa odofo wo kra na ekɔ Job chapter 20 verse 27 Job chapter 20 verse 27 what you say wasuru bayi na mumu yedi it is a one ten sampa ya kan na won so Yehowa amadi Yesu Kristo ani na wo tena bonim na wo pɛ wasuru bayi na mumu yedi wasuru bayi wa mumu yo a obey asase wesu nyina di na asase ba sɔre atia no brother amisi bibi ba wiase o na eya atamu kwan hwa ehu na nsa na atamu no bɛba no owu achi ya wa man hunu kuo bi wa adeboyefo na ekɔ timidi ka kenka ho asan de akyerɛw ebirimu huna mane ɛwɔ jemeso amen lete do chokɔ osuru bayi na mumu yedi wasuru bayi na mumu yedi na asase ba sɔre atia no na asase ba sɔre atia obeso ne fie ahonyade akɔ nsanka Yesu so de da amen obeso ne fie ahonyade akɔ obetwe akɔ ajapade a wo pri ho enka nsɛm o ɛdɛn na kokufuo watimi de adu akɔhye kokuru no ba kokum nipa no why dientia okum nipa no kwa me predabre ho na o de adu akɔhye ho asofudie hu ni nyamedwuma mu kura no obi timi fu obi ho tan ya na wakukuro wabɔ pa
Shangas kuso din da. Amen. Na ye biu fire no mu a na se eye bone a okwai. Okwai. Bone nkwa na abofo na twera fa ho ame pa che okwai. Ehe fa na wokọ. Ebra wuti ase na adwen sakra wo ma wo. Wu pe wo docket mu asi. Asi. Wo sakra nya biem. Shangas kuso din da. Amen. Na se ye biu fire mu a onza sam onza Hebrew 9:27 say edoso ni pe wu prekope. Owu no ye bofo. Yes. Owuo no oye bofo ni timu odin die hwe ni dwuma die kwa Revelation chapter 6 verse number 8 mesi woni pada sani enwu boni na wokra no ankohunu amane e wasamado obi timi de bodwom ana asamado nwe oman ana ye oman akohwe nipa ne da horo ye ukosie no na wotwe bosome na akohwe no a nanim nyanwai ye wokra nipadua wo okra nipadua yes ye wokra nipadua honam nipadua we di ye begu ye be kwa asase ye be pro so ti ase but ye wo honhom nipadua ayi wokra no ati mu a me pacho utimi de so dae no enu na nyago ponko na tan yes so ti ase it so da sore na o say me so da na me nam krom me wo me krom ye bibia e ka bibi kire wo te da ba so da ya wo ne nam wo krom kwan so a afai wuntimi ma wo chi biem no yes wo ya pe dai kwa kosie wo na so wo brabo nya o kwane sei Jeme so amen. Let do choko. Revelation chapter 6 verse number 8. What say? Yes. Na me huri. Na say. Na hwe. Opanko sunsunie bi ne. Opanko sunsu bi ni. Na de otene so no. Na de otene so. Did wo. Na samadu di na chi. Ana samadu nso ya bia be. Enti na chi. Na wo ma asase bu pen na mu ba ko so tumi. Na o ma won ma asase so bu pen mu ba ko mu tumi. Sawon fa fena. Ani ekom. Ani wo. Ani asase so mu ankunkum wo. Ani asase so mu anya de ba. Ankunkum wo. Eti wiase ye tie obi akon obefa so obekọ. Bia okon obefa. Me na me ka sho. Obi akon obefa so obekọ. Eti wo so so hu bofo bi. Eti owu wo ye bofo. Ana samado nso ye bofo. Wodi na chi. A wodi na chi nti owu no efa wa bra bo nye pe. Na wo de wa ma samado. Onse baby David kan ho asem something say na me de onyankopon beje me kra efa samado nsem. Di se wa kwan ya samado no ntimi so nim. Psalm 49. So just yes. So suba no abrabo ye wo Kristo mu a asamado ni control awo okra no so. Baby. Je wo mu asamado afa wo mu nyina no atemu da wo nyina kojima kohye. Bia be hye. Obia be hye. Jeme so amen. Amen. Eti se asamado no so mu se kinkrai. Owura bi ye fra no amoche. Amoche. Yes. Ade bi e wo din bia wo. Mr. Brother, boni a wo die no. Ebe ya ma so be sakra wo. Eno de se wo di boni dia tokas. So ti ase. Wo di pe ho anya. Na wo anu no. Because obi amfiri awufo mu meka ho nsam fa nkire ntinu nim se de ye kan nya de kore. Ewo ho. Na wo kwa na be hu sensema ye kan ye firi nyagopon. Shanka nyagopon de da. Amen. Yan hwa mo che ho asem. Job chapter 18 verse number 14. It is a owu no fa se kinkire na odo hye asamado nsa pe. Afei na straight to amochinsem. Ye te ba chokọ. Job chapter 18 verse number 14. What you say? Obetu na nda so afiri ne ntoma dem. Enti abra wo bewu se kinkire wo beja okase no ene ho nsafo gu ho. Na obetu afiri enidaso no mu. Na ode na kọ ahodie mu hene ne ntan. Na odo be kọ ahodie mu hene ne de be. Ntan. Hallelujah. Amen. Enyumaku mu mpanifo bebre obi bepa adwuma wo se je so ne me dansa. Manager no. Manager. Adwuma wo ye ntia ye. Abraba wo bu ntia ye. Ngoye o. Nyama nkoye. Aya. Ishaga sku so de da. Amen. Keka obi ma wo sai. Obetu na nda so afiri ne ntoma dem. So obetu na nda so afiri ne ntoma dem. Na kọ ahodie mu hene no Na ntan. odo be kọ ahodie mu hene ne ntan. De anya ne de abetra ne ntoma dem. Hallelujah. Amen. Wono ne yefra no amoche no. Amoche. Hodie mu hene. Wo ye discipline spirit. Trimo den papa. Yefra amfam firi. Na se de wo si bom ma wasamado hon. Ishaga nyagopo de da. Amen. Edi se odo hye kan se amoche ne nsa. So just say afre nu mu betete. Mo betete. Yes. Isaiah chapter 14 verse number 9.
Isaiah chapter 14 verse number 9. What you say? Asama do wase ne kan ho be hia wo ba. It is omo de wo hye amochene nsase kenkren. Afen samanfo ni nyina. Na omu ba be hia wo kwan. Na henya samanfo ma. Na ehenya nsamanfo ma. Asase so akuni ni nyina. Hallelujah. Amen. Onse obi timi tu kwai wo ba. Na nabusuafo tumi ka be hia. Sana sama no de. O makura batimi be hia wo dada ni. Nti wo mu ma wu asama do a wo munye ni da so wo watiti mu no wo munyina tumi ka be hia wo ba. Asase so akuni ni. Asase so akuni ni. Amana ma hemfo nyina. Ya kasa kunyirifo a wo mu bedi tumi wo wiase. Akuni ni. This wo be pere tumidie bi anasa konwa bi position bi wo e be wiase na omo de omo akodwon secret society. E be no ma na ye. Enye yiye. Jaga zu so dinda. Amen. No akodwon our court. Na odibuni man. When Shababa, Emma, Shaka is to dinda. Amen. Twasobra. Isaiah chapter 14 verse number 9. What you say? Asama do wase ne kan ho be hia wo ba. It is so bani mu pa. Ana obi obewu ne bani mu bia na fei asama do e kan ho be hia wo. Ehenya samanfo ma. Na ehenya nsamanfo ma. Asase so akuni ni nyina. Na asase so akuni ni nyina. Emma manamanye ahemfo. Afei amenaman ahemfo. Won nyina so refiri won konya so. Ebinim omuwu yi a omutonton sase. So tiase woton sase ba ko no de ma nipa miensa. Na wo mu kunkum wo mo. Sahifu ni nyina wo mo ko. Asamba wiase o. Asamba wiase. Etimi dofo wo hweye. Se wo pankwaji a ti asembwe ne fasakra. Owu achi amanhu wo e ma de bonyafo. Shanga na gupo de da. Amen. Twasobra. Amanama hemfo nyina so refiri won konya so. Amanama hemfo sori fi wonum konya so. Won nyina agye so ka kire wo sai. Won nyina agye so ka kire wo sai. Won so hojo sai yen. Won so hojo sai yen. Why say yen ape. Why say yen ape. Okasi asamba samado. Okasi yen nyina na de ti asase so kama menkan bi. Wo de won sa kire bonku na agye kire na de apem obu ni nyina no. Okasi yen nyina sene ba asase ase ha. O menta ne nso. O menta enigi a wo gie nyina nso. Wase keta wase ne mo abrika. Ene me ka kire wo se. Wase keta wa de bai. Wase. Se ha de wo da su de mattress mboa. Latest food. Young boy, what the su mattress na kwasi asem. Kwasi asem. Tutu be masa. Oni ahirete. Hallelujah. Amen. Oba be se temi koto vibrator. No anu ankasa de grow ne ho. Progo ne down. Ututwa ne ka pictures e de send nkrofo no de giska. You hook up not ya saw them. Shanka ya gupo de da. Amen. Keka bra yanko. Verse number 11. What you say? Waso kasi asaba sama. Waso kasi asane ba sama. O mentane nenso. O mentane nenso. Wase keta wasane mo brika. Anes wasane ba sama do ha. Wase keta wasama ne de bai. Mo brika. Mo brika. Na so keta so ne nsonsono. Ni pe ko huna mane. Amane kese. Se woda air condition mu. So tia se woda kapapam. Aduane a wo pe na wodie. Ensu a wo pe na wono. Uma wodash awu adwumam chempabo a wo behye de akọ adwuma na wo begya weni nyina ho nyame asama wamfanti na wo kana ko huna mane to wase keta oba de bai wase ne mo brika wase ne mo brika na wo kada so ne sonson na wo kada so ne nsonson aye dan na afiri so ahwe ase hallelujah amen misi nipa ko huna mane e wasama do boni nti demedofo yenti na Yesu Kristo bai se yemfa no so nya nkwaje nyane mo so just yes etu hwe yi ana wan ko di bone ama okra na nko huna mane e wasama do e bra bone di anim na sa krom ho no enuma wo befam no ateti a wo befam no e doso sene se wote asase so doso me na me ga chawo e doso e ho ma tete no ene ne wo befam no e doso se wote asase we so obi a wo 1000 years wo da so huna mane 1000 years wo da so huna mane so just say Yesu maya onu kura no Yesu ba pe o se kojim shanka Yesu Kristo de da amen wo mu ma wu ko sasema do nyina Yesu ba pe o mu kojim bia be kojim cause they are already condemned jeme so amen safo no Yesu Kristo kan mo ho asem wo mo kra no e wo afiase so just say hwe me 1 Peter chapter 3 verse number 18 ko 1 Peter chapter 3 verse number 18 what you say if we say Christo so hunu bone ho amane preko ntia bra Yesu Kristo baaye no wo se won so hunu bone ho amane preko de wo tiri hunu ma wona wontene se wo de yebeko Onyankopon nche se wo de yebeko Kristo Onyankopon nche okum no honam okum Yesu honam o mane tra so honhom eno nso na akoka asem ne kire ahonhom a wo Yesu pan so no
okoka asempa no tira yefo ahohom a wo afiase ahohom a akra wo afiase atete no ya sodenfo it no what time wo mama omupu nyame asam wo mafa nyame asam anya hwinyina no wo mo kra no ekọ afiase adaba mu yes spiritual remand imprisonment se fiase wo ho ene Yesu abakọ eti ese wuwu na akọ ma ho na beka bia ma ene no odombre ene ne nkwaje da jeme so amen ebra owura bi one wo yesikani obeta asase we so a won fa ne bra amo ne bra no wo ye ha ba bi okoe Luke chapter 16 verse 19 ancha nam de ba 7 ba na wie ye ele Sufer Church International Kumasi Sokoban Wood Village ene na anopai ye nam Kinton TV so edi nyame asem mawo enwu bonimu enkoma wo kra no enkuhuna ma ne wasamado na ebraboboni bi edi ni panim Shaka school so dey da. Amen. Twasobra. Luke chapter 16 verse number 19. What you say? No the phobi trans ya no shata de kokko na. Eti nyame asem so the phobi trans ase we so. No sha atade kokko. Ene nwura pa. Ene nwura papa. O de asetena fefe ginani da. O de asetena fefe dey ba. Ginani da. Hallelujah. Amen. Sika de wo obi a nukure ni. Sika bema. Eye papa. Yes. Nanso bebre ama sika na to on ma dwen. Obu ama sika ne control. Sika ne control di sana na sika ni we no wote e binum obu akwa wo preach kura na unam street na preach na wuru na hwe and I'm at this time of the modern world people are making money and you are standing here preaching about the gospel. What is the meaning? No he can say because what you kwa brochire anu antia Anumanyam ka Yesu so dey da. Amen. Ye je do choko. Wo de fo bi trans ya no shata de kokko na nwura pa. Wo so wo de fo bi trans ya no shata de kokko na nwura. Wo de asetena fefe ginani da. Wo de asetena fefe ginani da. Wo hiani bi so trans ya. Anu hiani bi so di nyame asem bon re bra. No fe de Lazarus. Nyame asem nti wankobu obi. Da bi. Nyame asem nti wankotwempena. Nyame asem nti wankokum obi. Praise God. Amen. Nyame asem nti no wo de se ne kra no. Ni wachi asem betimi ato no. To bone bra wo tene na kwaso. Don't for what you mean. Ya what you saw them, we suba to say. Suba to say. Or brother to say, a two beside was sent to Yesuba Bakobi. Yesuba, do it Makobi. And the boy fool watch, I'm an who. Jemmy so amen. Amen. Now what young gone sama. I never quite had you know. Young gone sama. What about on the back of court? And to us what I say. What you say? No, Henry Bisso trans and no friend Lazarus. Oh, Henry Bisso trans and no friend Lazarus. I would not go to Nabubuan to a crow. Yeah, what did not go to Nabubuan what to a crow. And the condor say, Nan the condor say, we didn't propose for the funnels of Prono good from the we didn't propose a free of the 4 Pronos who go from the Beman. And so my camera Baba Taffin Necro. And so my camera, I bet Taffin Necro. Hallelujah. Amen. Or beat me Bopa. No a chinchim the young concert in the Japanese furniture. Chinchim the young concert. Men I make a no get them Miss Adiana Yanadia. But second to a budget. So just here. Yes. Was one my camera right there. I bet Taffin Necro. Now a pass here. Now a pass here. With Henry. Now both of us one Abraham Kukum. Above of us one Abraham Kukum. Now the phone is we. Now the phone is we. Now was here. Now was here. No man and this one. Now a brass. Why man and this one? One man and this was Samad. Can you man and this was Samad? No one yan or the way. And yan can yan near ma wa crampe. No. So just here. Yes. How do you say? How do you say? To come the war. Obi betima sensu amwa. Na hoye. Obi enu ho. Come the war. Utimi sire obi. Na wa mu aduane adi. Na hoye. Hoye. Na ni pasma si. Na obenten. Na wo kwa. Ene udu kwan so agifa to nsu. Fridge ben na bedofo. Uda kosi asamado ko. Fridge biansi ho. Fridge bai. Ka biansu ni wa befro ka. Hoye na ye aduane wo kwan no so ho. Jiwe ya wo de afaka. Yento collection ho. Anumanyam ka Yesu Kristo dey. Amen. Enti aprabo bi a wo bonu o Yesu Kristo fatene ne anante. Na wuachi amanhu o ma de boyefo. Shange nyagupo dey da. Amen. Kage krabi na pela. Omana ni so asamado no. Na omana ni so asamado. No wanyenya niem. No wanyenya niem. Na ohunu Abraham chichiri Lazarus wo twene kukum. Na ohunu Abraham chichiri ane Lazarus say wo twene ne kukum. Na otiam say. Ana otiam say. Eja Abraham. Verse 1 no. Verse number 24. Ko wase no tiam se ano tiam se eja Abraham homimobo na suma Lazarus ane fa ne sa tiam kopo nsuo mu afei ni sikani ne pachew
pacho suma lazo no fa ne sa tian ko bon siom na fa ma jojo me tachere na on fa ma jojo me tachere ma hunu ma no wa jamframa mu mu hunu ma no wa en jamframa mu hallelujah amen ene mo boni bi wo ma de bon yafo brother akawuye ana won ko sa tibian na kranko anko hunu ma na okra na ko hunu ma ne janka nyago bodi da amen etu to aso a sikani no afi no odu no afi no opachaw yes say ene suma me na me nko meja kurom meja fie so ti ase na mo nuama manum bi wo ho a wo mo so ma brabo mu wo mu no e cha me die yi o se na Abraham ka che no se ana Abraham ka che no se wo mo se ne adifo no wo mo se ne de bai adifo no ani adifo ma wontie won ma won ye de bai wontie won hallelujah amen ene mo se ni hobiem ye na urade asoma se ye fa frikasi so mo ba kokko ntitie ye titie nsampa no na okra no wu achi wanya homeje pa Shanga eskuso di na amen onyankopon po de boyi ni bia ni wu gina dwen sakra de nyame ba ena no pai enkwaje sem no hana ye di si bomodin se e beka kra aka wani mu kwamfia aka na nti wotere ni mu ni nyame surom bone agunyo biara a wote so bia no mesre o se sore efiri so na enkachi se obesakra wadwen wo sakra pe yesu bejew ni tumi nti na humabro no emeboae na ompeja sempe no mayenda amen amen ye nyankopon ne abankese ye da wase so na mutumi no nkonkono so abo akuom na ka sempa kire omen ye so pa to se huyembo na asem akwa kan no kugu asase pam no so aba na se wupia ye na ye bone ye sache adwene nya nkwa ewo hu ye nim se be hye wani nyam utumi nti koso aka ho na me nya hoden da amen amen yada awrade nyankopon ase yegusua eto adwumadie no so enti se o hwe na o hwe TV no a obawu se ye studio lines no egu TV na se ho enti obetime afre abadwumadie no so o hwe TV no so a numbers no na egu ono 0202 968 120 ana se 0244 833 012 eye True Faith Church International Kumasi Sokoma Wood Village branch no ene anopai yedi nyame asem ebre we frɛ na yenye wadwenkyerɛ embra dwumadie ne so ubetime afrɛ abaso sisi a yebefa wo na yene wo akasa yetwɛn afrɛfoɔ no hello ya macho good morning you. Ebacha wodi ni baby akasa E fanya hana me kasa free kromo sini site. Ebacha o me do fuma yenti wa na no pe. Danko kon shamo pa. Mama hoden. Amen. Mama nkransa ni adoma de bia mbe ne jidi. Abeka bi a che ye da maste. Na me kamo. Amen. Bye bye. Oba hana kromo ase Nyankopon ehia bebre. Wobetime afre abadwumadie ne so ye obre kakra we nim 0202 968 120. Hello. Yeah, me bacho good morning. Udini baby akasa free. Hello. Yeah, me bacho ete wonka obetima akasa udini baby akasa free. Ageva mi sewa. Me kasa free asante mambo. Me bacho me enti wona no pe. Oh, wantimi enyina so. Eye True Faith Church International, Kumasi Sokoma Wood Village, and nano pay. Hello. Yes, sir. Me bacho dini baby akasa free. Me kasa free. I just your family. Yo, me bacho hine ba me enti wona no pay. Yankopon shira mo ne duma modi. Amen. Yada se Nyankopon ensu nhia koso ade hwedwumadie na awurade mo ne enyafa modi. Yankopon mo mo no mo ma mo de sunko na de bia unye bi me kanse. Amen. Yada se Nyankopon nhia bebre ade die mo se ofra na walowa TV set no. Hello. Ya Joshua aja. Obo ade na go for share mo mo kwa ho de no.
Ultimatum in Amram. Amen. Amen. I will be on Pamsho, Alpha, number 2, and the TV Ekasano. When you're brand new, you can go more. Therefore, number 2, and I am at one Kasa of air. Maybe you are the Coswada Hurdy, you know, Yeah, no, Kasa, I'll so cool for me for something. Nyamisha, yo, Eja, you are the number 2 Ghana of a Wafre na Olia. Nyamisha, obey me after at the Abel Median. So, hello. So, Yeah, good morning. morning. The Bacho didn't baby a Casafri nano pay. I can Casafi Western Loft. The Bacho made off me in Tiaway. Yamin come. Amen. Yamisha Muka. Amen. The devil in a Mukasina Nam Stimani. What's the more candy? Pamanatu Makumaso. If you know, this may feel a Kupanchika. Amen. Amen. So I am a kind of Bible. Yebeka ododo, Yebeka ododo. Nyame adom a ye wie pe ye number no de betu dwane na wafre na abrebia na yetime no atwetwe nkomo na yaka wo mpabo bebre. Ubetime afre aba dwumade ne so. Ye obe say hello. Hello, good morning. Good morning, me dofo mbache oni baby akasa free. E ba shame dia bro free me kasa free boko. Oba bra free mbache ona no pa me ntie we. No pay the you want to put show pound some pound dia brain. They say we bring bone ne cost no. Na san ka kwa. O say say agene say na be ayu ye bone mu dia bia me kasa say de e wi afie dream. So when tintim onya me so mu a wo be wo bone mu. Odi. Na go put show pound some dia be no pay. Amen. Awurade enso enhira bebre oba brafi awurade enhira bebre na onye okese hello Just enjoy. amino mame na hoye E ba che bokora nso e. awurade adom boko pacho mi enti wa no peye Na mama ame di mapa o ye. Me da me no e ka sa waza kula da mi chat no waza. ni E pa da do ko so anda ni bi two face mo man so. yo But me two face aka ne say menyem. Me na mind mo na me we me say aka ne ntaibom. mate Ehu me mo e ta ne ntaibom. Amention taiwo adwumadin a wo ye mo nso odi. amen awurade e ma wonfa ba so dwiem ye be ka mpabo nyankopon enhira bebre ubetime afre abadwumade ne so true faith Hello. yeah me pacho me dofo good morning Hello. yeah me pacho te on ka odi ni baby akasa free Zacho me ka free there ma me de kradu. me pacho yo ma me kwadu mi enti o Onya bokase. amen Omo adum no enye ma emuso. Amen. Wone de ensampa mo de amajem. amen Ane de ni le rade no mo na mo fi fa bi ma ya de bia. Amen. Ame o shira mo no onya bokase. O tre machine. amen Ya mo de amajem so di nya je nsa kire firi ho a. Omo makoma so ade nyina emre me na me ka mo. amen awurade so enka ho bebre ya da say from them ma hello akasima baako na ye do frefre dwumadi no nyina is hello Hello. yes sir me pa jodi ni baby akasa free Okay, you do it. But me control by me too picture. And yeah, mama was there. I was a mistake. ya da say I'm sorry, Lord. me pa cho ye wo Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction ho na ye wo Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction No. Hello. yes sir ja ye te wonka me pa cho kasa hello If we never come at the time, you're by my soul. Nyamisha yo ye be hwe You know, myself, I saw in it here. Nyamisha bebre And we in the ya da se ya de Kristo den da wase awurade ensha bebre ya da atiefo anasa ahwefo nyina ase dodo atime okay what yemfa ofrefo twato hello the pacha wonu ofrefo twato kura good morning pacha na hoye Free Wenchi West yo district. Na ora me da wa se pa wo no na akukọ me
awura me pa na ma de ba pa me se so de okay kai no esen ka wo boss na ye tro ne de to na ga bia en yes ese babu no me yesua dia boy en bra okay ya da se bebre ono so ne suggestion no eye pa ene Sam ye bendai ye bebobo de amaye ya hwefo aka 4 minutes aka 4 minutes enti no bomodna na hwe yentime fa afrefo bia brim number no a eda screen so no eye 0243 819756 say o hwe ne number no eda screen so sisia no enene ye number o hwe ne a ubenyaye enti fa number no sisia ne frɛ na afei bibia enye boko eye True Faith Church International Kumase Sokoban Wood Village Bola Junction na ene anopay motie wo yenka e wo Kintom TV so yada ahwefo nyina se dodo etimi frɛ ye ebia na wantimi enwuramu a emane haw kwasiara weni kwasiara bia no anopa no nso Ghana time ye wo afidie so no beche nyame asema akopem na nwotwe enti momodena na ehwe ana dwumadie ne ebia uwuramu no ne ye kwanimu wa menya ahyahye ne bia nhwe a okọ Facebook a evangelist Ojawura Facebook no evangelist Ojawura o search a obenya ana YouTube no so ye Ojawura TV True Faith Church International Kumase Sokoban Wood Village branch no ukuada wei ene ukuada bia yehia mpabo kese a adagye ni eposokura ukuada biada ye mpabo kese a oba ye soft penny odifo sempakani sofo Jacob Beche papa baby anopay wo bia no ye chia yenim se dwumadie wo hwe ne den woni ho kani nyankopon enhyira bebre na oma onwosra no enye kese enti ye sofo yi oba ye ne no a na ye nyame adwuma no ewo Kumase Sokoma Wood Village Bola Junction enti baby a wo hwe ye efiri Ghana mama nyina wiase fa na nyina no pepiem Kumase Sokoban Wood Village Bola Junction na ubepiem won mo da ukuada we ni ukuada bia no nyankopon ebeye onyame ama won soso wadi adanse enti bia na wo hwe free mampon kwan so saa ba no a besikejetia ubedu kejetia na wobisa Adum Railway Police Station ho Adum Railway Police Station trotro no be gina ho no ma Sokoban Wood Village ofro kan be pe osu be se Bola Junction we see pe free number ya de tu dwa no and as number na desk screen so no 0243 819756 ana dodo nso a free techima e ba be fa fen so saa e be piem so am honum nyina no mumra kejetia Adum Kumase Adum Railway Police Station wonom na trotro no bi gina Sokoban Wood Village trotro no bi wo ho ufuru bia so be se Bola Junction number na desk screen so no free na yenkyerɛw ye prayer camp ho na ebra ho sanso na dodo a free sofo lie ene se passe area ho no nyina free sunya ho no nyina eba ebepem kan say se passe area ho nyina boakwa mu nyina mu nsi wo sofo lie udu sofo lie a wo se wo hwehwɛ ye atonsu ku etrotro ufuru bepe usu be so ku Junction usipa number na desk screen so no frɛ sanso na wo mo wan enkran nyina no sa kwa no so nyina mu mesi wo Anoga Junction heya usipe bisase ope Sokoban Wood Village car wo befuru binti number no desk screen so no frɛ na ene antwetwe nkombo ye kira kwan no sa number no a na ye didi djuma ene sam na everyday bible no ema ye ana sanso na eye junior Ojawura ewo ha me a me de nyame asem ebram ye frɛ me evangelist David Owusu dodo na bomra ne Ojawura nyankopon hya hwefo nyina kwesera we a edi anemu yi anase kwesera be ye besa aba efiara bia nso ya soro no watch night eni ebehia na ubeye enhyira ya chia odifo Jacob Beche nyankopon hya papa ena no pay ana asambakafo a ewo Kumase Sokoma Wood Village branch no ya chia mu nyina chance afo manyina nyankopon enhyira mkoso na hwe Kintom TV na onyankopon ewo ne pa ede ma ye nyina yakra mo bye bye.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awurade asɛm kyerɛ sɛ yɛnkɔ wiase afana nyina nkɔbɔ asɛmpa no dawuro nkyerɛ nipa na deɛ ɔbɛgye adie no ɔbɛgye ne nkwa. Yɛnti ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch no Awurade abue kwan ama yɛwɔ Kintom TV so a yɛde dwumadi a yɛato ne din sɛ nkwagye mmerɛ